ɛyɛ ahoboaboa ɛho mframa a yɛde kɔ akɔdi adɔfoɔ nyinaa da Valentine kaseɛbɔ ɛno ɛna awiebrei prɛmo na nyato ɛwɔ sompa fie brɛko a yakɔfa ɔsom a ɛtɔ so mmienu a emu ahyɛ emu ehwam ɛde asommo no Endpoint Homeopathic Clinic Dr. Dubuaten wɔn Dr. Kwaten Dano no wɔso yɛ mu sɛ yɛmɛbe prɛmoto brɛkaseɛ yi ɛmfamaw na sɛ yɛbe ɛde afiri sompa fie yɛ yɛnkran dɔme Watermelon Street hɔ no a abusua life o ɛwɔ 93.1 ɛhwɛ adabraka ɛno ɛyɛ sompa kumasia headquarters hɔ brɛkoro na wɔn a ɛwɔ asantema mu no ɛyiko 100.9 so asom Paris France abrochima mu ɛyɛ adamfo pa radio wɔn a ɛwɔ takwa nsuayem ɛne nafa ɛwɔ atoamantam mu na ɔwɔ ahene champɔmɔ ɛyɛ sompa takwa 101.1 103.3 ɛyɛ takra de sompa 98.9 bunahin krosunyane no alaji be kwa na abro sanum sabri adaje ni posokora hafofo nyina ho na wo mfa edifire mani masase paso na chese yeduru do ma henkro osagefo aboboa no eye sompa 101.3 sabre kro na do ma 100.7 aja usu be man ne dom wo mo nso to apete akwasi kodivu ano no ho aka na Urban Radio live ho wo mfimfiri mantamu na wutie 106.1 a eye Kingdom na mom se wo bono East afamu a eno ye sompa tachima ne butuo 90.7 ye won kransa eno nso ye sompa kro na www.sompaonline.com ensemi nyina ye wura tabo atemprence wa kyekira kwa akoto okwa abenya bia kenkan St. Augustine ede na mbuku no so eye animu nwumamu a Facebook sompa 106.5 FM Accra na YouTube no sompa FM live awie ensemu a Endpoint aso ye mu na promasidofo wonom nso de onga no apete so pa ede na edi aso nyina tie na time herbal mister Dr. Tafri Jadro no wono nso aka ye ho abodwunso kasa natural mineral water akutamu ayede ba no de abati bi ne se akwanhia bi asi ewo framantamu nam so ma nipa bakwato nanom wonse do afoforo nso beye edunsia abeto dwase wo mu aprepra ewo peki chame mampani abadi akire na na opoku ageman ema bank no waka ho asem Tax for Galamsey a documentary ye beto montene ya nipa dodo no a edi ho nkomo no yade sa santemantamu soafo de ato dwase nhwehwemu ekoso na obi biara wodi ho fo e wosa kwan no so no emra ene ne bedi wo ma ni kini ya nya adwene nyina se 24 hour economy no ato nsuom na nso ye wura gosita no se nokure bia anim enipa num na ya che wo mo ewo osu cemetery eni nyina ene se wo mo ekogya a wo mo nan egu miaye bi a ensem fata se wo mo yesa eno nye pra na wo mo pra o afodwabirim pa ena wo mo ye de enye na sade ebeyo na Ghana enema ye de yensa yo bi wiase nyina be hu no na no Zambia fo kan ye fugu asem ye wura kuje tablo kwa se sei 6 March fugu ene kente wonu me wa mana ni nyina enhye ye de hye hofa yebekwa santemantam no emu na cleft lip eye yawie bi ampepi no ya enkoda na etai eye womo ewo woma no na beto dwase enam sere ne atwetwe ya ewo saa yade no hunti no maamefo dodo no a womo wo a no ma kyekere womo ma ahye politin mu nokre na we sanya radio na be ma wa hunu na wate ate ye enye eni kwan se obese ye twetwe ho a eno nka hwan na be kire wo ene wiase nyina da ya yidi asi ho na yede edi radio yede share radio fa word radio day owura si edun ketia de ato NDC amnyokuo no party manyina animu se wo bi anya abotere na president Mahama nya de a obetimi appoint obi a sesi a enti no ni nyina mu nkomo ewa hanom ye wie nso a na yedo akọ amanoni Morocco man ni mu nsema hodo bebre ne free honom eba ni nyina eka kasebo ehu awie yi ye bekenkan ede amawo enti bra Facebook ni so bi Sompa 106.5 FM Accra udru honom a na wa like page no amaye wa share na de wadwenkyere no nso ato ase kama awie yi midin ede ADWOA ASARE mene triple man ejapia apam dada
Afei ensam no enchiremu ankasani ye hyase ewo framantemu na rekosemu efiri hono eba ene se akwanhia bi asi ewo pekichame namso ama nipa baako ato nanam wonse do afoforo edunsia nso de ye kiremu se pra wo mapra no ano odin pa na arehusemi pekichame ya eben mawuto in ya ne nyina no ewo peki esikuma kwantempon eso eho ena sa arehusemi esiye na eye Toyota Haze shen ebia registration number GT7012-24 en womu echiremu se ne tai epaye ena car na ebufa so ene se nam so akwanhie esiye bra Facebook no so ye the pictures ni bi egu hodomo a se de akwanhia no ye ne ne hyen no aye no ade se obetimi anya bi na wahye na abefo nkrato bia Facebook yi so ena odumja adwumakuo no wo de kwoto hodom wo mu kiremu ese Peki Fire Station womo ena edi animu a ADO1 Godwin Gbedema wono ene ne dom ne bommodin kopie mu wo hono entem na womo anu wo maka ehyen ni mu no ye twitwa bie twitwa womo nyina epie ye nemom ye yi womo no na nipa baako de waye nyankopon edia na saa enipa dunsia na womo so womo epra ye no ye si emu enwotwe eye mema ena emu enson enso ye ma akoda baako eka ho enti ye kase National Ambulance Service for ena ye dane womo ma womo de womo gu mu ya kopie mu ewo peki aban aya sabia se de be ya a doctor fo ebetimi ahye womo na womo echiremu ese ye de womo kopie mu ewa ya sabia honom no eho ena nipa baako no ekoto ananum wonse do a womo maka no so de womo ehwe mu sesia de fire service fo a ewo peki fire station echiremu ese nipa dunsia no eyade se womo conditions no eye stable ya womo hwe anim se ebre semu no ye betimi ayi womo nyina amoma kofie de afiri mu no nyame mfa ne kransie ye na wonom a ye gya yarehwe nso yama womo apotentem abusua ye to akase no so na bra awerehosemi yesie nyina no na afiafi nhye amudi a edwa hodo e won kramantam ha ya wo mu die toso de esia enum 60 feet end of year gathering no na wonom ahia enti we eye Greater Accra Market Association gama wonom hia ye no mempe ne ba de akire Her Excellency na Professor Opoku Agyemai wokobi na wokọ ho enkomodiem no obechese ema no wo monka wakomanto yam na sade NDC aban no wo hye bo ansa na wo ba akonwa so se ema bank wo de beba no se de akikire kete de go ahobo de set bibia wie mu dia akato ne bra na chese bank na eba aba beboa atimi aso maase ne ye ama wono moje besia de ehugwo no wo mbetimi atua ama wasetene mu asesa na fe empuntu nso abem enti ye go suru ye bra president papa bi John Dramani Mahama yes papa yes ye pesa ye bro ye mama na wadefo na emwone ye mu bi no ensu ye so osemase enune women's development na ya na bi no bi sa so banks na che yes semra ba ya se mi so e ba ran kamepe na mo bi a Tobo, what is a Romania? What she and Uncle Yama? Say, do it, I yes, and one as a office, and one in New Delhi. I know 2 a day with you, no come on. Now I don't know the same. Any outi any mfonia etwago e wo Facebook no so no ma me na wabo golden shirt na akwasa ade no na wode sansemi eto Greater Accra Market Association 165th anniversary no ase ena wakansa asemi Asante Montemu sofo Dr. Frank Amuakohene wode ato dwa se nhihwemu da so a ekoso efa Tax for Galamsey documentary ya ebeto emontine a ekirese mensini ene kropon assemblies ahodo no ene aban krachefo no mabawafo na ededa no empempi ya na ase wo mota sika efri wo mutu efu magudi a emfa mra kwanso Galamsey fuyi ene emfidi ahodo wo mde ye adwuma so behwe ne ya bepaki esi bebi yesi tue sika etisei na ye ma ho kwan ema ho famfidie no enya adwuma ne nyina no eye ensam ahodo ya aba beto montene so na eba ye no nipa bebre kase MMDC sahodo ya eba ye bubo wo mudin wo mu no nke yempam wo mu nyina
mampani nji wo madwuma emfamfiri wo musem se de beye nsahode ede ama afoforo na wabra Dr. Frank Amoakohene eyi omanfo anono wo kire mu se empepi no se bi asemba de friend natural justice na ese no so ye mane eye adwuma enye se bi ayete se wo bi aye boni bia no na ye se ya pam nipa no wabra ye nye nhwehwemu hu se ebi allegations ana nsem a ye de tu nipa no etiri so no se eye no kore ana se enye no kore wo se enunti ene wo manya brenya daje se wo mbe nhwehwemu e de afasa nsem no hu na emomade ba ko a obema Ghana fo nyina ehunu bie ene se obehye wo mobo se nhwehwemu no kwa wieye na beto dwa se ebia MCE obenten anase DC asumasi eyade se ne ho bom e wo sa tax for galamsey ensensem no mu a won behye pa se emra no ene sa nipa kro no ebedie nti won de kokobo ekwa ama mensiri penifo ededa no nyina no afel so afo ya wo hye kronkuma empontuo ene na mamuo eso se wo mu nyina ma aban no assurance say investigations na kwawieye na se yehu se district assembly bi edifo wo mo ya de se mpenifo eda no wo mbehwe se wo mbetua so kayenti no justice applied in this sense. The mere fact that allegations are levied against you does not mean that you should start through or you should interdict you. Definitely there should be evidence and a case made against you. So the good thing is that the presidency has set up a committee. Once one is established against any of the officials, I'm sure that they would not, or it wouldn't require any calls to send them to do so. As we speak now, we all have to have that patience and then support the president and the committee doing their work to thoroughly assess the situation and come out with the facts of the issue. Ene ya yekuti esesia yi eye Asante Mantemu for Dr. Frank Amoakohene. Prematobra kase sompa fie de no eno a na wie yeguso a ye de ema wo na yenwura manpani akache de wotu manpanimfo e 24-hour economy no eho yewura gositano na wose ebinom ne nam na wo mo kekan kansem bi sabi so nya sa na te ne nyina fa 24-hour economy no ho esanse se ye ka 24-hour economy ya ye se de wa mo ne danta no wono ankasa ne nimba bia ne tokwa ada ehho hyehye bia se wono mo hyehye no wo mo hyehye wie ya niema egu akwan mu ebikura se wo mo amuso bia ene wo mo fiti wo mo so wo de 24-hour economy e ba na age wo mo nsem ene wo se wo mo ne enyumaku ahodo ankura ankasa kura no be se ahanan yadunum de wono wo mo kasa ya saafo ni nyina nso aba abobso na 24-hour economy wo mu bie. I understand that the opposition, the NPP, are very unhappy about the authority law. First of all, they made the point that there was no consultation. For us to develop the program, we spoke to more than 450 persons and institutions. And so what you see in the 24-hour program and policy is the work of many institutions, a big tapestry that is put in together, aggregated and presented as the flagship policy of the NDC. So it's not correct that there was no consultation. Even within Parliament, we went to Parliament twice to speak to Parliament, and then we did a third one with the committee. So I think the criticisms are unfortunately unjustified, but we understand they have to oppose. And there's an etie, at a sadia saman person or saman a town funsum, a dasa boa obenya bibi, now what they are samai, into one way new or my fadie, her, o sneer was asa, said Tibia or Betty Anepa. Yewra Gusitano, one or any two men penny for our 24-hour economy no. Yet swa kasiano so ewo ensemfufro emu, enipa num, ena yachi wamodi wamako jina emrano ano, ewo Jamestown District Court, wamoboni ya wamaye nyinane se, wamako ja wamonai egu osu cemetery, honum, na empenifo ya wamo eshe sanitation bylaws so, ewo kole klote mensini assembly mu, ewo enkramante mu hanum sei, wamo ena etusa anamono, na environmental health and sanitation unit for wamo na mpepi no, ya wamo yese edwuma no, bra Facebook. Nipa na yache wamo a wamo jina mrano, wamo mfonyini negu hono, emema nkentinka, kyerɛ sɛ ɛdeɛ ne bɛma sɛ bia wo bia panyini se ya na dwene mu da ho wo se meni agyanan ɛwɔ me fie nti no ba bia menya bia no na meyi me hunu megya menan ɛde egu honom ɛyɛ adeɛ bia yɛ asefem pa na yɛde wo mukopie mu ɛwɔ emra no anim no
Womo mienu de ehwa no womo je womo mfunso to mu se womo anya de enti ye twa fine e de ma womo 1200 Ghana cedis se obi antua mienu a eka ho no womo de initially ana asase no womo ka se womo di fonso womo wonkyiremu e na womo e kire womo nsemu kire court no e kire ene yese womo ka se womo nifo biem na chese nkyiremu na womo de bae no court na anya ntumti ene ye womo nifo enti na saa nipa mienu no esasa ye ma womo bill obia 3000 Ghana cedis bill e na ye de ma no achiginafo mienu enti womo no ye be frɛ womo asɛm no match ne de etoso aduasa e wo afia emu na de wotoso enum no wono no de wose wonifo kora won de womo koye no wanye ne mfunso antum kora wono so 3000 Ghana cedis bill e na ye de ma na achiginafo mienu ono so Sarah March 30th ena wobekwa kopie mu ewo emra no anim na panyina wotena adwam eye he worship ana akosua apia Godfred ana afijefi wono ena etena adwam no wokire mu ese 30th March no ena wo mo hwe anim se nipa 9 no wo mo ede wo masem no ebeba assembly ne se wo mo na monkrata yi so bo manfo nyina no ho ba se ade se ahunidie hu asem wo mani abre ho sanse saa area honom no kole klote ho be abefa wosu ni ade no saa adwuma ne de wo mo kyese ekoso pa na mensini assembly ni se obi biara ye bechewo se wakokoto baabi eja wo nan de ade se wo mbehwe se mra no anu bedi pa sanse epono ebi didadeda saa area ho entide bia be hu se aye polluted wo fa honom amframa no emunye ni nyina ya de bi e hapumden enti kole klote mensin assembly no ene wo mde saa kokoboi e ma wo manfo etimpotem se wo nya hweye e wo niema bi a etesa ho ene ehia papa ene korara yare yi abane emu typhoid a wunya yese wadi obi bibi nyina na wanu obi bibi no kwan e fa so bani etretena na utra nyeye opapo ho apa na ekwewura mu ahwe wasesa e de asoa yeguso de kase no e ma for adwen kyerebra e o Facebook no so SOMPA 106.5 FM Accra Ghana yese adibi say no say na ne yie mu a na no Ghana mampane ko Zambia wo hye ne fugu ko ya wo mo a e blogging ne wo mo a vlogging nyina atwetwe ho mfoni di kokoto pa no so chazei come and see Ghana president wearing blouse afa ewie ne asanya blouse e fugu Ghana amamra mane atare pa atifi mantamu na wo mo nwunu ne ye na ekwawie ye na enam so ma Zambia mampani hakende hechile makraka se ene emekra de wo mo de yefugu no ne yanso ya ba bepam wo ha na ya hyehye bi ekwawie na wo mo a wada nwase bonnwire ne ahodo a wo mo nso ye kente ne se wankasa ti ho ye yibone wo mo bo nyina ade a ye de pam fugu no ye de kente epam bi na so ase ye mo kente so ene na yero ku ye tablo kwa se enso no de deba ene eso no kokoba wo mo nyina korobofo ma ne se ho nti no 6 March eno ye o mai ahofade da enti sa da no duru so a Ghana ni se wo amano ne wo mai mu ye sada hye hofa pa shekente na fe ya hye fugu de aka ho eno e de adanse se eye kente enfugu festival. Fugu is in such high demand that I hope that our young entrepreneurs, the Fugu weavers, will take full advantage of that. Indeed, virtually all the foreign ministers have asked that I do a presentation to them at the next meeting when if I knew that it would have been in such high demand, I would have come with truckloads of Fugus. But it's not too late. We have the media coming. ECOWAS foreign ministers have also told me that at the next ECOWAS meeting, I should give them. They want them in their national colors. Wow. So that is special assignment. So I'm going to do Fugu for all the African foreign ministers in their national colors for all foreign ministers. And then their presidents as well. And we are going to Zambia next month for a Fugu and Kente trade exhibition because there's so much high demand. My counterpart keeps calling me, where can we find the Fugu? Where can we connected them to some delivery companies, but they say that the quantity. So we're going to have a huge trade fair. They've given us their biggest trade exhibition center, and that's where we are going to do a Fugu and Kente exhibition. And no be friend abrochire so afo no so afo a wona hwe amana ne ho nsenso no after onra se bedwani no honorable okuje travel kwa SOMPA 106.5 FM Accra suni ye to aprem to breka se bono so na yakọ asante mantem kropon kumase emu na beto odwa se abatan bi a ewo honom
womo ewra ho wom yie pa ni nyina ene se ye wo condition bi a ye frɛ no cleft lip na cleft lip no Augustine Pacho se obenya mfonyin ni bia na wape bi dia to Facebook ne so ama me eye condition bi ampepi no enkoda na yetai ehunu wo mumu se e bia be wo ba no behu se nano fa baabi ase apai ana emu ache ebi wo hono etimi ya connect ma akoda ne hwene kura ne nano no na ase de abom eno ne ye frɛ no cleft lip no na ye kire mu se ukwa asante mantem kropon kumase emu a stigma no ya na edoso nipa bebre wo hono wo hu san koda na ye sere wo mo ne ye twetwe wo mo ntima amefo no so ebasa na ama wo mo mpese wo mo de nkoda ne bepia bonten kura no obi ehunu na ya tese ebi wo hono kura polythene bags yi ebie akoda ne maame de ne kwa ya asabia bia akwa na pomde ne ade no na wo de polythene bi awrap akola ne nyina ho se de be ya obi hu se cleft lip no ebi aye ne ba no na bambofo ye won potem honum titu wo mo a wo mo da national cleft center no anu ewo kumase no wo mo chiem se saade we yade bi e ha dwene sanse e yade a ewo ho ye won koda be ya henson ne ekira wo mo nhwehwe mu kire se anye kura nkoda mako ana mienu bi de wo mo wo saa yade na ye ka ho asem no ebi enti wo mo nam saa akonya we so esre se wo mo a wo mo stigmatize maamefo ne nkoda a wo mo wo saa yade no wo mo nyai na yade bi a e ha dwene Professor Solomon Obri Yeboa edi ne dwuma e wo National Cleft Care Center Komfo Anoche Teaching Hospital woni yama ne bofo etwetwe nkomo. There has been situations where mothers carry their babies in polythene bag because they don't want anybody to know that they are bringing their child to the hospital. And they don't want anybody, they think that, oh, that some clothes that are packed. Some mothers come here with their babies in polythene bags so that nobody will see them. So it's a big thing, it's a big deal. And what we do is that because of all these challenges, series of professionals needs to come together to take care of these children with cleft. Penyini ya yete ne nkan eye Professor Solomon Obri Yeboa wodi ne dwuma ewo National Cleft Care Center ewo Komfo Anoche aban ya Sabia. Eno nti na abribia ya ka kira mo se galamse no munsusu na munyo nti sa ebewie ye betimi anyinya sa implications we no bi na nso sa te sa fa ko hu dokota na ntenten wo munye hu adwuma mawo na awie endpoint homeopathic clinic Dr. Dubuaten wone Dr. Kwaten ewo ho ye adwuma no na efre woi se uwo kumase ene na afa ekronoma bohia ka homfo ani kire ho na awo ne yese wonwo ana wo de no yadwunso twa mu yade na emu hawo ebia eyemreyo bema usi mema nyina na mu bra one wo ba bia de ehia na nso kwa no wakogu hu ani mu ase edu ba bi kura de kwhye se aduro ne yato wo kan ho fakọ endpoint kotwa ba hwe ano eye brebo no anasa anum na yare no wo entirimu nyade wo nyina wo wano aduro onna de homeopathy ayaresa abagana no physiotherapy massaging ni nyina wo ye 0244 86 7068 na homa no ye to akase no so na asantema mu ho a na ye da so wo enne eye da wiase nyina yidi asi ho na ye de hye radio ho fa aya to ne din potokasem se World Radio Day na enya duru saada yi a ene enya asamoketoa wo munya daje hwe baabi akane ne ye wo bra na radio kura mai ansa na radio eba emfaso a ede abre adasa na ya hyeda abobo ho na no ana afidie no afahye no asemti eda so ne se ebre dane kwan yesa won so faso na woda no ho bi enya ne se AI waba baji bibia ewo nimde ene nyansamu na saasam no ana yensa ntwreni ba bedu enya adaje si monten so ene asante mighty mamufo bi di nkomo ebusa ase radio ba ye kura mfaso san ena wo mahu so ne so edu ba bia ewo mu se ebi mu wo mu a wo mayemire nanso eda aseboa ya na papa wom te se de sompa som no na ede papa bre won esen bone no asemo ba omrem yeti radio de ehu hia pa radio de mpaso wo so jimnim fa wa se radio enye no anka emayente de ekoso wiase because ensem hihye ho pa ndi utra radio ho na ate de ekoso bia ndi radio de ensentrefo so a moti radio nso ye da wase bebia no kre da bia momfa no kre nto moma yete de ekoso ne de ebe nyina radio ye fidie bia
ama yɛte nsɛm a ɛkɔso ɛwɔ wiase nyinaa wo hokora obeti yesi accident bi asi obeti yesi obi ahye no akɔmfo obeti yesi obi akum obi ewuwuram obeti yesi obi ahye obi wafuom ni nyinaa nam radio sufu ya na ma yɛte we nyinaa nti radio ya de pa bi a ɛboɔ nipa ma yehu nneɛma ɛkɔso ɛwɔ wiase ɛno ɛyɛ yamane boni ba bedu wɔne asantema mufo edi nkɔmɔ no de wɔtoma yɛ bi no Yenko amanyosem mu kakra na dwamtrani ma National Democratic Congress NDC amanyoko no Eyora Johnson asiedu nketia wɔde adesade ɛto amanyoko ma no ɛne atitafo nyina anim a ne titu ne wɔn a wɔn nya appointment bia wa ban mu no wɔse mu nya abotre na ɛyɛ arahye no ɛdɔɔso dodo wɔse ɛwɔ mu sɛ nipa dodo no ayɛ adwuma ɛne campaign fo no wɔ mani abre ne nam enkurase Montoma Jondomani Mahama o Montoma Jondomani Mahama womo ye adwuma ema NDC aban no etimi nya akwanya no edi enkunim nanso wose asa womo ba ye nipa dodo no a en wo bia pese wonya ne hye wom no wose da bi eba ne saa eyade bi ebe ha dwene se ye kasa sesi ani ese NDC amnyoko supporters a womo timi boa ye campaign ema aban ne ba power nyina no ye bepe bia ma wo bia ahye ni manimu yi wose enye possible enye se ye possible nti womo a ese fata se ye ma womo adwuma bia ni manimu ya no womo de ye de ama womo nemum mo amaka akire no so munya abotre mfa ma aban no enkakran opportunities ne ba won bebie bi se de be ya obi biara nso ebetimi anya bi aye na eno na etwetwe so omanfo bi bisa se na sesi a politics ne saa ne ye no saa ne ye no se ne womo ma ye campaign nyina ne ade wo ba ya ye se wo kokoshe ha nti ebeduru emebi a Ghana ha no se ye mo obi adwuma ya sabe enye se ne potential bi anasa ne expertise bi ne kita no ne yema nipa na adwuma na emom se wonim kasa bia wokoye grassroots adwuma bi wo ba bi nti no yema nipa ne dibre ne yemfa nanase se saa na eba de a ene o my Ghana ye wokwan twapa wose ade ba ko ye ne ya ne se eduru saa bre ya bia ya che na obi nya bia na adane atamdidie na adane abufuo wo munya akwanye na mu demonstrations ahodo wose wo besere munya abotre na ebre se fatamu no eyade se wo bia ebenya ne hye eni entira enya wanwa se baby appointment bakura no wo ma local gate se ye mpene mani pakro metena se nya adwuma esan se wo mfiri potam ha general se obia enya ntobo ase na da se boa ebeduru obia so kasa natural mineral water awiei wokutayemu ena premetobra kase no ye to ne saa ede emane wo ewo baabia wa wote enka difri abayen kuntabufo government statistician Dr. Alasan Drusu wono na akasai wose Ghanafo muntie na muntie nkomo weye pa edu baabia na wo mo kana ai aban no won kuntabufo nanso wobu nkunta na yenhu ade foforo bia wo mo de beka ho abire bia wo mbebu na wo mo bu asi ebotom na wo mo nunu mu nyina manasa ye wia ne yasa beka kire nse emu ye enso na ye hu na mane na no na pani ya kasa chese wo mo no wo mo nya adaje ebu nkompo bu nkunta ehwe apono bi no mu kura emu atoto ya ye nya nhuni ye betimi abu a ye nyi die egu ho na yakwa akofa eno sa na wo mo wie ede kire aban no sare be no obehu sa akwampono na biebie ama enkunimudie ye empuntuo safo ano ne nsa tumi aka na mmom enya wo mo ene be hye aban sa chinchin achia esumesi anasa benten fa ye adwuma. Statistical literacy is number one. Produce the data and people don't understand. It's only when they use it and then the use of the data results in development that you know you've arrived, right? So statistical literacy becomes very important to us. And so we try to explain what we do or what the numbers mean so that people can use it. But apart from that, we've also started engaging key stakeholders. We've engaged the minister and his team in many. In fact, we do that directly. We also do that through what we call the EPCC. That's the Economic Policy Coordinating Committee, which is a quarterly meeting which is
is co-chaired by the minister and then the governor, and the government statistician is a member of that EPCC. So we engage at that level, we engage at the ministry level, we engage at the central bank level. So one of the things we've done is that we'll produce the statistics, we'll do the survey and analysis, and we come up with the findings. We're able to offer recommendations purely based on the data. We are not supporting a certain policy, or we are not going against a certain policy per se, but we use the data to provide recommendations from what the data is giving us as findings, so that those recommendations can support national development. And no, I banko ntabufo Dr. Alhassan Idrusu, and naturally, one more juma pass government statistician na ya moka kanatra and do baby and him dear me mine intino. Ya no way I said the tronakano. Na we a sikasamo ho and kuntabu noa. Yen sheda yen minimuno and a do baby ya de bubo dum and ya dying. Yetwa ensem no eso executive director ya oda new African concept no Dr. Joseph Opon na wochiremu ese adwumakuo no womo pilote eniama huduo bebran pempi no ntete training sessions ahodoɔ de ma kandifoɔ ɛna afei eniama huduo bebre ya eso abanfaso de ama communities ahodoɔ na afei school ahodoɔ nso a ɛwɔ ɔmayi emu na wɔkyerɛ mu sɛ ebibre mu ha deɛ enema bebre na ɛwɔ hɔ no mu a ebetimi ama Africa akɔ nanim nanso empempi no ya na deɛ bɛso asene na apuhie no ya na ɛden ɛno nti ɛna natena no bɛyɛ emfie enum ntamnie ya wɔmo ɛba yɛyi ɛnhyehyɛ ahodoɔ bebre ɛna wɔmo de agu akwan mu a ebetimi aboa na schools ahodoɔ na afei communities no nso no wɔmo asetere mu atimi akɔ enkan na wɔsenya me yadom kora wɔmo boaboa wɔn ho sɛ new African concept ekuo no wɔmo ɛba bɛpa odwumadie bi ho ntoma wɔmo ahyɛ da atwerɛ ho buku a saa buku no nyame yadom abosumi ne de ɛtɔso aduonu mienu ɛna wɔn bɛpa ho ntoma ɛno no ɛyɛ special independence lecture bi a ɛbɛkɔ so ɛyɛ afiya emu na ensem kakra wɔde to yama ne boni opon chichiku anim no yentie bi ye better have am nchen say ye radio so say ye TV so say ye Facebook social media if you say no na protocol say me friend advocacy ana ye gina pem ade ba de to so mienu nso say ye gina ana say ye fasa akonya so e de aka say ye gidi say ehu hia say ye tete nkanka mabunu na eba no ewo noma ebetumi aboa ama ye de oje abre ye man no nti wo ba ye mu a a friend who lead war scholar they no so mo hwe num say mo beta ate yenka e wo sa kwan no so nti mo te yenka obi biara twato a me de ebewio and say afi a very special year e maye eno nti no ye wo program bebrea e da yenim de dikan e on the 6th of March a friend no ye Independence Day ye independence lectures. Eni ya yekotie sesie yi eye Dr. Joseph Opon wono na eye executive director ema new African concept oni amani boni na Opon chichiku ene di sankomo yi yegusua eginam ewa asantemamu hwa na asantemamu a yegina menya mfiri ho mai nanso adwade edi kan won kran ejame no tomakese ekuyafo ena womo nso kasai womo nsem a womo de to won se sesei so ohwe pa ne tomakese de efre ne afra entosi tomato ye wo edwaso a enya akomada de ni bia o ena enye tiorom de na mo we de bokina ntosi no a ena da so awodwaso nanso bokina de se wahwa abri bia ebu odwaso se ensuo na eto wo pe na asie ni nyina wo mo de ba eno ena akuyafo no kase aban no hwe de bokina aban awenti a abribia wo mu ntosi ba no wonyo bi wo Ghana na adoma magana ntosi no so abribia atimi abu na ebo no ayefo sade ye hwehwe no yenya bi so kura de tomato paste na esomfa so no obi anya bi edi wonne ba abedu ene di nkomo yi ye di lo na ye adwuma o de ba na hye no de ba na hye a obegya atenase sanse wanya atenase a ye ba kye no akotu enti se mu se tomatoes bu ayede a
efi wagadugu ɛna ne bo ayɛte ne bo akɔsoro baabi a ɔmo kɔfa ba no ɔmo dua ne yi ne nia ɔmo kunkum wɔ ɔmo nti ama ne bo no ayɛ de wɔ Burkina hɔ ɛba ha na ne nyinaa akɔ gye ne akɔgyina gye ne side nti ama ntoso de ne bo akɔsoro paa ɛhɔ ne bo de nti ɛba ha na ha no so bo de yɛtɔ yɛyi a sika kora yɛnya esisi wɔ saa yɛn ɛno ɛyɛ wɔn ma ɛyɛ adwadifo a wɔn mo to on tomakese mekyerɛ tomaro afra ɛna wɔn ne ba abedu edi nkɔmɔ yi na enye ntosufoɔ no nko a ɛne wɔn adwa wɔn ton watermelon ɛwɔ asantemantem ho so wɔn sesa wɔn se nanse mu deɛ yɛntɔ adeɛ koraa no doɔ no ayɛntɔ nti na egu hɔ na apro na ne nyina da ne adwadifoɔ no ka na wɔse ɛyɛ wɔn pa sa season ya yɛwɔ mu yi watermelon no wɔn tɔ no 30,000 Ghana cedis na 30,000 ne mintimi hu sɛ bia bɔtɔ baako ɛne wɔn tɔ no saa 30,000 na eyi na wɔn de hyɛ no 30,000 wɔn se sesi ahuri kɔ 90,000 Ghana cedis na saa sika na ahuri akɔ no transportation emaaye wɔn a wɔn bɛtwea bɛgu kwan ho deɛ ɔbɛ offload ni nyinaa yadeɛ bi a ɛbɔ wɔn kapa na wɔn misewa ukwa asantemantem a Watermelon Sellers Association wɔno ɛna edi wɔn anim wɔse Ghana fododo no akwa no wɔn nhyɛ da anim fasode a ɛwɔ watermelon no emu nti bra nipa na ebi a adɔ ne kon no ɛna wɔbɛkɔ akɔtɔ watermelon no wadi nanso wɔse ɛyade anka anya bia na wɔtwe bia mu kura no 3 times in a week kura wudi a anka betimi aboa ma pomdin nsɛm no akonkan yɛntie no Gani bi se di enyenyenyenyenye. Watermelon na yeto no na se am won fan sa 300 million. Na in first be 60 be 100. E be na be 4 million. Sa fale ton na 100 million. Ye check eska na be 1 million. E ma be buy kula no. Na mo buy any go me be ye any week. So nka first no kura nke ne ma no se ni dia. Enya me ya wadom na nka wunya be da. Be a 1 week 3 days na sana we enjoy mu 200 million total na asem dey say dey I dey am yi gani nyenyenyenye ena ne ma no so body na me anim no kure ni ya na e season e bi sa abre bi ya na ne bo ne yedi ti duru be yedi so na e bo na yedi abafo na afi dey dey e ha ye kakra ye to ayento e bi eni ene last year say kura say to to ya to bi 1.2 billion and so the ba ne kare ye to na say dey ana airpolo na yeyi tu eni a wuti yeyi eye Naomi Sewa ukwa asantemantem a watermelon adwadifo nkabom kuo no wono ne di wo manim ti 30,000 yesikia rhino no yellow di baako e de mawa na wo moton no 30,000 sesi a wo moton no 90,000 Ghana cedis na ka e de beba nso ka ho a na chese du 1 billion enti eyade bi a ha dwene pa won ne pa wa beidu na edi sankomu yi we de esa mo kasa ho pa ukoduru nkransa kwemsa domase abusei kakraka pa no ma ton 5 cedis fofofo nanso unuru ha ya paapae no ne ya pae kuma bi de ma asididu kasa na kire mineral water ensu papa emfa ho ne so obi agya ne nan wo fom ama na tene akwa nsuo ende wo no mo a wo ho beto yare bia ne ho abefa afiri nsuom esanse ya sada noam na yede adura somu a akumomo amo wa mbe ha nipadua ne nyina nte de aka na de beba nipadua na hoden na sade kasafo yo no se wo ma nkwa anyo bia wo mo ye sahye mu de nkuma ne bo so fofofo afi ntwanketom adantamu ne akese ne nyina wo mo yoy na wo mo san wo dispenser no na me kasa tete adaba no se wo pensu onyu na wunya wo pehyehyɛ so awunya we ye kasa hwehwɛ wachira kwan ɛwɔ nkran back hospital achipe 0206469430 wɔn kan ho ɛna yɛde kaseɛ no ɛto awo Sabatu Tripoli wɔse ginyame wɔbɔ no ma biebie de ato musa yɛnkwai mede wo wura mu wɔ abura asebu akwaman kase ɛhɔ ɛna pani kwankyerɛfo a wɔda nwoma sua no wɔtu mabuna wɔn wɔ basic no fo sɛ mo obia nhunahuna enka nkyerɛ sɛ na science de udi akyire ana ene maase wanhwe ye bɛbɔdam ende de ne pa ne obɛkasa bia wɔboa woni ne ye kwadwofo wontimi nsua na wɔka kyerɛ sɛ ɛfo papa de ehia ne so obeyi wo adwene no wakomom sɛ wo nso obeyo bi
ebeduma boa ama science, technology, engineering, mathematics STEM no yetimi anya ne mfini pa so na yeda ache no nso no de ni ho yetimi afrefre de aba sense abiribia ye fa etafra boto a na yegina kwasikoko okuro mu no. As we commemorate the International Day of Women and Girls in STEM, I would like to encourage you that girls, you can make it, because I was also like you in the lowest performing basic schools in Cape Coast, but I was able to come up and I had a good grade as a science student passing my secondary education, and I was able to make a good grade in the university. So I want to say that let's all welcome STEM, and let's, as teachers, educationists, encourage our girls to enroll in STEM education, because the future is very, very, very bright for them all. Future is bright. Not just a dachino, a shrine. Na wakas asemi wie no. Erika na nsem no wakagui. Sabra krona ena ewra Benedicta ampofo. Wano nso ena yes time coordinator. Ewo abura sebu kwa mankese ho. Wano nso de bika ho. Our life. The life that we do. We go hospital. Go back to the vehicle. Go shop and I'll come out. I will back up because we need to get an extent. So everything, everyday life. It suggests that more graduates from STEM, they are just about 35%, which is not even 35%. So they encourage teachers to learn. You should mentor the children. They shouldn't have that here, right? They should have practical lessons. They should let the girls teach in their various classrooms, so that they know that they also belong. So that gradually close the gap. If you do that gradually, close the gap. Eno STEM coordinator ya wo ebra sebu kwa mankese ne Erika na edi sankomu ya wo chese emma wiase nyina UNESCO hwehwe mu kire se emu ha mu nche mu aduasannum na wo mo ewo sa STEM yi mu a watimi afamu a prefiri a wo mo yi adwuma se emma wodi won ho so asuafo no nso a wode won ho ahye mu bie se de esi abusu o memorial no o confidence no wono mo nso edibi kan ho. You see, our first female joining the men in science who are at high school. You see how to assemble a traffic light. The theme for today was from vision to impact, redefining STEM by closing the gender. Every day it's about the theory, but today we got the hands-on practical. Thank you very much, and we are hoping to see you next year for programs like Ochilande Summit, Mission Science and Amata, Million Hilfin, Sanding them by Mababushia, Kwana Wafadu. What the robotic tools and material, what the traffic light, to me, the mission science, math. Enti se mo yire mo husua enya afa na ya traffic na asasa ya na ya twan se bi be free ba bi na aba ba wi amaye no ehwade o ye betimi ankasa kra ya yobi enu ye wo mo a wo mori abustu e wo stand num no na atese na wo mo kase Erika nan na enam no so ansemu bai enti emaba wa ne mrante wo etese wo mo ye oman no daache eba ne sa munya agya wo mo ema na wasi wuni ema na wie ena sa wan prefie ha nyina wan hohoro ne ma no a wonna ne na ntontom o wi ne naase a ebewie ne wanya malaria anopheles mosquito wo de ama no eno no nso no ne koya wo ho sa aduane si wo kura enya ode o didi na benum aduro obaso de ne wadidi nso no woni di malaria na yesa no time heba mixture etimo no enti nkoda na ekɔ school a wan ma ne provision nyina no na the time ne bi aka no ho eba ne sa yemfrɛ sɛ oba ne yare ma yɛm nhyehyɛw ana renew insurance no mo ne ho ade time heba mixture fie bi ahia bi na time no wonu mato wontimi ne di ohunam ya oya na aduro no no heba mixture ka ho ene capsules eno de ye mi booster wano no mo a yade no kɔ no na fie wato wo de afa ho sɛ de be na yare bia ntimi mmɛn ho anytime nti enya menwanwa sɛ emma no pɛ nti mema
mo no wo mo ni chempe 0244 417669 baby eto nro bia nso no ahyeta ho wo mo adamanti na awiabre ye so mo wo ye dan ye hutiawa ye nya bape na ye de wokọ Morocco mamu de asu no ye de bebre. Point homeopathy clinic Ghana had the obi enim say ye prostate na baby omutimi ye screening ema hu ni ye etu ase a na ye endpoint homeopathy clinic anase ye kidney ye liver problem wo fa baby na adjujo na de fa ne premature ejaculation no a ba ma bi a wo ne wodofo akwakwahia ase wo di ne ho agro ase wo tonte ene ye bra endpoint homeopathy clinic na ye moa wo ema ne mema mo pa wo ye endpoint homeopathy clinic wo mo da mufua yare bia infections bi ne wo ho anase bia wo hwa wo fa baby na adjujo kidney problem prostate de endpoint homeopathy clinic kuma se ubehu endpoint homeopathy clinic wo kronoma bohia na akra hanso so de wo mo ginamu ankasa wo spintex bebre friend board no who na ubusa wo endpoint homeopathy clinic obi a ebechiro for endpoint wo 0244867068 and 0274234321 endpoint homeopathy clinic wo mo demu Ewra me pacho bra na me hwa de wo bagi bra aden ena nso biem time heba me hye ya me ka se yi ba akun ani wayi me yensen bra sanya time heba me hya esi agye ni me fiefo enya de abako ebeso yen we de udi se ofa ni nyina time heba me hya me ka se me di one dance ya heaven ena de me kwa akopie enti se malaria we draw ne time heba mixture enye enunku o de nanum ato a wontimi anidie no time heba mixture duro no ena ye ma wo oba a wafa afuro de wo ma akoda nofo ene akoda woni mfie dumienu entimi num aduro yi bi se obeto aduro yi bi anoma hwe se wakọ hospital anase lab am ye hu se wo atridie malaria yi bi ansa se o petam heba mixture enu dudu atu a fo ani kire KNG Herbal Center ewo Emrom Abidjan House ana ba ko so wo atonsu Monaco Junction eno echi obenya bi atowo over the counter medicine sellers ene herbal shop dodo na emu Fre 0244 417669 Kayo set time no TIME time herbal mixture afi malaria fever bi adani ziba ewo munu betu akọ FDA agi adwade nkratoa yi atum SOMPA TV Emma Aketuapa Emma Ketuapa ampa yekopie mu ewo Morocco mino emuni akowie kasebo no na ye kase abeto dwase aban no apesika ya esombe 3 billion ya ne nyina no womo eboabo sesika no sede be ya wo betimi dia boa nipa bia ensuo atwi edefa womo ekuafo eka ho adwadifo ewum ya saa niema we nyina no eye Morocco mine prime minister ena ede ho amanebo ababeto emontene eso na wo kiremu ese ensuo ato ewo Morocco mine be na wotwe kakra ni namso ama edam kese baako ya ewo city of Sa El Kabil ye kasei sa dam no aye ma na esese wo mu bie mansuo no ebi ebesene eko enti wo manfo a na etete sampotem woni ekuafo a wo mu emfudie ya esom beye 110,000 hectares ya ni nyina no eye ensase a ye dido afuo no ni nyina dworoga eniema wo mo aduadua nyina nsuo no atwe ama no konti ede abenepa na aba oman no emu ye kasei wo mo kiremu se aban na dikan apebe 1.7 billion bi ya sa sika no nyina no kope relief items bi sede empempia torianchem esia empenifo eye no na wo mo de akwa san krofo no nyina na empenifo da Morocco man no ano a nititu pa asrafo nso ebo achi dom no wo mo sesesi a ye kase wo mo sisi camps ahodo ya ene wo mo the rescue boats any helicopters akwa camps ahodo no a omanfo ya wo mo akwa ewo nsuo no nyina na ebehwe de atwe san krofo no nyina no aba bia ya eho edwo na etimi aboa na wo mu kiremu ese empepi ya ne yebo mpaye Eradi ye we mami o eradi ye we mami afi ade kro no beba no na akwa dane akwa ye bibie wo ho ye si emfie ensonnie
se ensuo beto wo Morocco man mu na a den pa enti 7 years ensuo na etoye no eho atoriye nchem na ede aba oman no emu wei ene amanebo a efri Morocco man no emu ba yadane atwire ede amatiefo yegina so ensem ahodo awie yede besomo sepram to breakfast yebo e wo SOMPA 106.5 FM akra no yede ni nyina esi hasa fe no abeka ye ho a na de edi mu akotene bi ene se akwanhia bi esi e wo framantemu pekicha menam so ama nipa baako atonanam wonse do afoforo edunsia so eprepra se empenense bo mo chichi efiri nsu ase beka se denche mawu a yenye ho achenye Ghana mampani abedi e kire se Women Bank no akato ne bra na wo mo de asifem Tax for Galamsey ensem we beto Montana Santamantemu soafo Dr. Franka Mwakohene de ato dwa se wo mu yenhwehwemu na MC na DC bia beba beto Montana se wodi for wasem no emu no emra ene ne bedi 6 March no a yede ka yeje ye ho firi kwasi kokko nsem no amana ne to afo ye wura kuja to ablok ase eduru ho a eye kente eni fugu enipa num na yache wo mo se womo akoja wom nan ewo osu cemetery ho baabi a yekasei saa nipa ni nyina womu gina mra no a yama bi fine yama bi su be o se nyame ya dom a 30th March womo san ebefra asem no ena afi ena ye wiase nyina da yede ye radio ho fa no emfa so ewo so e man kyerɛkyerɛ abo amanne na enu achi asan agege afoforo ni no wonmo ewa santimamu ekire woni so NDC amanyoko no dwamtireni ede adesrede ato party supporters nyina animu se womo a womo nyanya ban mu appointment bia no womo num nsuo entwen ope ente bia na wo ode edo to makese na nso womo gusu ofra ban se wom tututu dam ne bi ma won na adoma boa ma bribia womo timi aye adwuma yedo eko asantemantam ni mu biem watermelon womo a womo tonton bie ya womo ekire mu sesesi a na watermelon ne bo ayedin ena edwadie no nso sales na kofom enti womo ehia moa eno ena wiei Pine Homeopathic Clinic Dr. Duboaten Dr. Kwaten Dano wono mo esa ntini mu yade nyina esa sabrebo ni sa mu de ema ne mema na ye mu gire nyina womo na ewe no womo eka ye ho Kasa natural mineral water ensu papa ya yenom anya pomodempa ena afi malaria do tatahwe time heba Mr. Dr. Tafri Jaye no wo mo na kan ye ho asamufo yewura Prince Ataboaten wosan semimu no wosan kyekere koto www.sompaonline.com afi 93.1 Sompa Kumase ote yenka ho ena ayiko 100.9 so fa bi ewo Kumase ho a Paris France abrochimamu na adamfo pa radio nso de yatotum 101.1 Sompa takwa na wa he champo abobo ano pe 103.3 yatakura de Sompa 106.1 Techima Sompa no so for mami otutu systematic press na ya ka kire obapa e na for God and country wode somman no wono mo fai na yewura bafo Steven papa toast mo wo mo nso so mo aba wasara no mo je ne kase ebiebiem enkuransama mu 90.7 ekosi frawana no ho a 101.3 no abusia doma Sompa ena 100.7 doma FM no wono nso FB kana Urban Radio ensemi ko ho ena www.sompaonline.com YouTube ni Sompa FM live Sompa 106.5 FM Accra ehon nso te yenka akenkanfo no triple A mine ejapia apam dada ewie mene Adwoa Asare mu amode madwenkyere efa Facebook eba yenso yedamwase keke edifrika soa wose we die kokoekuafo na Valentine's Day gift na NDC aban ede amamono achimbuedi enso de ne de aba wose wo hwe live every UK yedase enchian koma onu aboboachi ejakon Joshua Semwa nkra na yate yedase Rabbi Nkroma enso se Ken Ura Kennedy Japan onu na esese oye vice president no na